Fofromo. Now this year, ya womo ete Agyinkwaa. Ekuro bi a wo Upper West Achievement mu wapoya mantam de anyina mahoden esomfaso obi anya bie no. Wormo de etomusini wo ho pa. Enti wormo esrempanifo so omra. Omama won kanea fi se aka ho bia mampuntu okura no. Enhyeda nkoso se de wo se ekoso. Ombi ni Adom TV Kasee edin komoyi. Manfo bi a wonom eti Agyinkwaa ya ye bronu bi a ewo Upper West Achievement ni mu ewo apuye mantam mu edeto yamane boni animu se sanse woni anyina mahoden ewo krom honom ni nti no edin sunsan so oboni bebre agya adekire ani adesua so esanse akyekyefoɔ entimi fa abefo kwan so enkyira adesuafo ade ano da nkyɛn a esanse anyina mahoden eni krom honom ni nti no emmebunu ankese se wotena krom honom no wɔyɛ kua no onom nyina afiri krom honom a wako nkura akese bi mu te se ensawam eni koforidua light and charge after so yamba disua no enkoyie after so mebuna ohano after mu ntimi ntina ko ma ho wie speaker ko after school aha so teacher form aha ye kura na light ni ya nti omu ntimi ntina omukọ ntimi na ya oha na ye fi ai sesi ya yankopa ya do ma ye mpd light ni na speaker na ya se nwato yenye light ho aye komeye bebre ya yire mo kra entumi nye ice cream na den ton en support fi nti de bi o mamma ne ye ha nti ye aduane kra na bi ka yenye ba bi a yidi bese nti de bi ye sika sam e wo fam no di ho bio o sansa light yin han nti na ya ma school kra ICT awoto ana computer water de mamfo ye to bi kra na academy nti na nyame adom light be di ma no so bom computer mu na wo so wadusua na ayeden akokan Frederick Adom Oben eye Upper West Achim emrahye bedwani na science ansem a temamufo ade atodwa ne nti no wode aso akwa fom a wode anyina mahoden ebekọ enkuro edunu miensa ewo mensininim honom obehwa Upper West Achim constituency constituency eso na aside the fact say eso no bebre ne baby a woni eye anyina nkane nti so obehwa na ndimwa students no ndimwa awofo no community development bi wo ho no ma ese ekoho a ibi wo ha entimi koho ibi se woni enyunkane nti during the campaign no ekai say your delight ebebre on na nyame encha de yetumi ede nkane aba eye Agyinkwaa a ewa ha at the team and various communities in all 23 communities for the first phase a year of this rural electrification project. Okay. Na minimum say yedi ebi ebeka